Yɛmfiri hɔ na enra na yɛdi nkɔmmɔ ɛfa nneɛma ɛkɔɔ so ɛwɔ Sampa na anɔpɛ yɛbɛgye brɛ na yɛasa atoa so ɛde ama mo na mekenkan nsɛm bi a ɛyɛ yɛnua Douglas Peters ɛtwerɛ a na yɛdi nkɔmmɔ sɛ wohwɛ ahenie sɛdeɛ constitution no ɛka Oba santimemu ha baka fie twa mu no aye Asante Regional Associate last meeting ekobai ma chiame ka se na santimem kwa ofa so kikere na sante ne nhyehyeye na mamre ne na mane yedi nade se ba bi di agade a ono no de nko se oba na ono no santimemu ha se bi akonyo to a ohima ene bodin na de hye ne besere no ahwem ayi baako afreja asehene abodi na chense nipa wei eye general na mepese obetena na nananom akonya so ja asehene didi ne kɔbɔ kyerɛ mpanifo no omusi enim no oba bɛbɔ na ahema amane ɛma ohema adi nipa no a wayi ne no maja asense ene enim ne din di afa ne kɔ na ɛfa ne kɔ kyerɛ ɛkwan a Asante enseseye ɛno no saa nneɛma we nyinaa fam ebesi enya hini wia na ahima yi nipa wia company fo no ɔkyerɛ na adwene afa ho aye bibia wie no onyanye hene afei se asantemam ha ne yɛka de a ɛse ɛpɛ kwan de ne bɛkyerɛ wura sɛ wadaroma abranti anya na ɛpɛ sɛ ɔbɔforo ɔbɛsɔ nananom tuo eni kotokɔ hene makwanya edi nipa na kosi apatam amamra ne amane bi a wo ho bia no yahwɛ ayɛ akyerɛ no ɛhɔ apatam sɛdeɛ nano akyerɛ ma yehu yɛ ne sɛ sabre no na ya daduanan yɛde kyerɛ no ntoma fra yɛde kyerɛ no abɔkɔsɛm a ɛwɔ akonya no ho kasa ɔbɛkasa ne nyinaa adaduanan ne nso no sana nneɛma we nyinaa no yɛde na fam ɛso wie a afei na yɛ sɛ bɛpɛ kwan abɛsire nsuayɛ ɛde ama no achiame makwan a yɛdina bɛkyerɛ ɔgyetum a yɛsɛda afei ba afei ne yɛsɛ bɛsɛ nananom nyinaa mo asrɛ bi ade ama nipa no ɔde ba nti ɛbɛfa saa nneɛma nyinaa bɛduru na nananom srɛ na achiame pagya ne ti ma ne si bi kyerɛ na afei na ɔde tumi ama ne sɛ general kɔ na kɔhwɛ kuro ha ɛfama me bibi si wɔ hɔ a ɛwɔ sɛdeɛ sɛ wode ba ne ahwɛ ka ho asɛm saa nneɛma we nyinaa ɛna nana sangba jafla Sampa mahene ɛfɛ mu ɛwɔ ha sɛdeɛ no na general ka no ɛkɔ Regional House of Chiefs ɛmɔ asɛm no yɛdi ma mo afano kura hu sɛ dabi sɛdeɛ nneɛma no si kɔɔ na ankɔ yi na mom nyinaa gyitum sɛ aha ɛna mo ti hyɛ enti sɛ yɛpɛ baabi a asɛm no bɛda hɔ ma no kura nyinaa ada hɔ ama obia hu di a yɛmfa mmra ha mekae paa sɛ mfitiaseɛ no yɛwura kyea me baafo kantakrachi butsa mu nyinaa sɛ wodi fa wogitu ane wodi bi ma ane eduruma bi kura ma dansefoɔ kura no yɛ sɛ baako eni ha akyea me ma kwan sɛ yɛnkɔpɛ no mfa no mmra sɛ de bɛyɛ asɛm no bɛda hɔ ma obia hu bi saa process we nyinaa ɛkɔ nyinaa no na mpanifo wɔ ha sabre no na ye mampanyini na nado danko akufo ado na mamuo ne bre so na Sampa mahene ye wie bibia amane nya akwansi bibi che yura ma yura de Sampa kuro no ehye ne nsa atoa so akọ amene osawie ya pɛ ene fiti ase ene ekɔ eba edinidi kɔ yemfa ne din kɔ yeyese yede fa ha yede yese ɛna enenamu a oyɛ mranim ni a onim mra no na asumdwe a achiame de atete na hemfo yempe basabasanti eduru sɛ wodi ne din ne CD efri regional national na akoye sese no wode court ema ɔhyɛ court sɛ court nhyɛ no na ɔnyɛ sɛ adwumade na ɛsɛ da nanim no ɛno ɛnɛ ye frɛ asɛm no yɛnkɔ ɛna abranti bi ɔno ama ne ho so ade bɛbɔ mu sɛ yɛkenka no sɛ Sampa ɛwɔ Asante mantam de oni hu asɛm bi aka na Sampa ɛwɔ bono mantam de ɔno ne ɔhene a
owo 2015 as saying I was shy didimu ma court ebusa for evidence ono anya bi ama na Nana Sangba Jafla e produce evidence and nipa na ono so adi hini no ejini mo ne card sesem e wo menhia kotokofie mu ha court hu sa nneoma we nyina hye aye bono original House of Chief President say o man 21 working days ni nyina na ekọ e ma contempt kra no echi no e ba jinu no akire ka contempta de obi ye hiafo etie ne bi chi ya ba na ka ye yidimi yidimu dendendendenden me se de anti ameka san se de akoso nyina no enipa bi ayi omani ase ente hwe Ghana yedrum pempenso bi sa so bi Kenya no ho anaso wo so no ho ansa afeni ehun se ese de ye task force no call de asase oboko no asase ketewa bi o ene didim na jesemo nti ade ba tibia ye kum nipa oboko ade ba tibia o tensa foforo se sana mpanifo epe no wo Sampa asie yi ani mi wu ye enka tisebia santimantem ha na original minister Dr. Frank Amoakohene na bibia si na ese original minister ye ni note prepare note e de koma mampanyini ba original minister we de enam se owo ne de enti no de beba bia no mokai ensiemu atwato no akia mekan se Sampa mahini so awi okoye regional minister no lawyer wasim no na otwetwe nkrata de kwa abamu se Sampa nyo national security sensem security sensem se ni asoa police for ni bibia so si o ene didimu a ene dia babeduru ene regional commander oho ewo de support no eye Samodua regional minister oho ewo de support no Samodua DC oho ewo de support no Samodua ene ekoso ene obi ayi nani ena mampanyini so aye nipa regional minister sorry what bono regional House of Chief President oti ho ena nsem na no aye Chieftaincy minister ye ken domahini kikansem no oti obi yes so sa nyoma we nyina so enu nti na no pena me bose asante onim kun onim dwane se bo Opemsuo na setu penso enu wadi akon aba be sine e mayen drum Opemsuo bi agenu ataka sasem no se afeni e betu obi fo e mo mayen duru ho ne mra bi ebisiye muhu se de eni amasi koyeye mo na mo se dabi se ya pentema anso anu ade beba o man mu no ama mo mayen duru ho no kreba kupe Nana Sangba Jafra fa mamra ni amane kwaso se the constitution ni ka no amma yenduru ho de besre dani dan yetia eya sumdua kotokoi no opama na santima na o man Ghana enti obeha tia me se otia santima mu nanso bibie esi anwona e ka no ene so ka se anwona ni asantemu wo pa nanso nam se nyina ya ade ba akunti no yatutu nioma kama nanso amanyofo ene we ni ena asantini we esu hu ba bia sa ni mani nyina afiri ti yesre yenim se ye ompanifo bia position ye dia mamu ntini o mu ka bia nyeye ha o mu pa ye hu bi nanso se dia meka no se dia nya mpanifo bia o si yenti obia yenye obia no okika okahwe si yemfa amra no so ye Ghana for si kotena fie emre ye ninka so se wonya tumi na refri ho a tumi ni be council na fie so ene de me na mekuta tumi de me pena meya kai he mampanyina onya ne ba bi ko na me fa ne kransie Jerry John Rawlings obaye asantene ne ye adwuma ne breso ye okoy nyame atonsa afre no mampanyini eye John Ajekunkufo mampanyina da wo na homegiem ye ne adwuma mfie nwotwe asante da so tiase mampanyina da onya ne ba bi ko John Fifi Atamios nyame fa ne kransie asante ne ye adwuma asantema da so tiase mampanyini a otisu sisi a John Dramani Mahama ene ne ba ye adwuma ne breso ye ne Ghana forma ne kotena fie mampanyina da wo na homegiem
na do danko Akufo-Addo ono so be adwuma na mampanyina o yasa akwa ba biem enti ka ho a ye de ono kura sa be ka ho a ensia asante da so te ase omo nyina no ye won nsem obia kan ye a na no ye boni nyina wa ha makoma de asem to man na edwan beto ano no ye nane yani enye ye sei enema bi ekoso no ye hu ye eye bani ebu mu ye nane yani se enema ekoso no ye hu ye wo de penalty no oh eye asante de ye nyai ekoyan fa so a mediation process ni ko wie ye a tia me na free na santimam eduru nkran be gina ne na so kenkan bibia wie ye dane maamo musim de be ye adwuma mpam de ye adwuma de oye ne ho se oye boko na aba no ye kofa no se de be ya asomdwe beba na fedie na asi enti enu amebusa general se ye wie program busa se Sampa wo America na ye besire yesre no nyese bia ehu na emom no emra ene ede bibia wo man mu de wakobo kro no de wawi o man ni sika de wakodi awu ye de ne begina enu amehu CID boss na eye se senior high school ase bi omo 24 hours se omo produce omo yes ha niema born na course na one ne men tie brofo you I'll storm there with my men CID boss na dwuma no ye enti sa niema we ya so na ye hwe pepepe ye de ye niema ne yensan fa sa pepepe ye na enye bibia enu ti ko gyan parliament national cake obi enya ne de na die na asi ye besre pa general mamemra ho asem we na ya na etoda me hu sere mi si na me ase aka asem pro na de te ne se ebra na na kofi so no wuru ye no ase aprepiri kakra ba akonya no ho no moment me and traditional council level na no de call Bono Regional House of Chiefs no me do Bono Half Regional House of Chiefs no omo di asem ni wie ye ofana na ni anye ho no wo yes wo ya appeal no na Regional House of Chiefs no etu ne for say on famra ha south no matemu amianya Bono Regional House of Chiefs nti ho na mo de asem ne ba kotokofie omo de ba ha because omo man hene no eno kra free ha sei 1984 na ye ne man hene e wo free ha ya omo de ba na obisa omo se omo gitum se otumi wa asem no so e mo nyina gitum e mo ka chom se omo gitum se di asem no wi a etwa a ye nto aso bi omo se ane asem no ye de ma committee ko hwe mu ba ye no na se e fa ba ko bi ese na bonyo so e ma ye de committee de na to nchen ma ye di asem no pete mu ebrebere na no so muhia ka ahensem foforo no omo ka Sampa nsem no omo wo nsem ni nyina no mo videos ni mu a ewo edeso da ho a ye nyina ye hu bi odi asem ni wie ye no somewhere July 2023 ene edi asem ni wie ye no actually me te say nando ma hen person kire say ye di asem ni na o say man official correspondent meanwhile the official correspondence akọ wa say that ignore we ye no free hon ma e wo say nke de ni niema ekọ me gazette no process e fam ni say ohini bia akọ ne krechi a ohina owo saa kuro ni so traditional council no so no de obehwe atiri no ono na wo say odi chieftaincy declaration CD forms no emma no efele ntu odi ma ne fele ye emma e de ko Bono Regional House of Chiefs ekọ ye no president ne nkrofo no sheda yi yo mo ho so mo hu ne diema ne ma bibrebe emma court nsem bibe mu ama afi de bi court compel omo so mo famra eduru se o se omo sign no president ne sheda tu kwan emma de okọ sign na no vice president no se de omo si aye no ho no ye nyina da yanim a ye hu bi a se ye tu no so da so ti so eso no a eno achi no at the National House of Chiefs emma before ever National House of Chiefs no ma fa kontinu ase e de obi a ne din sem fata aba na obi a impersonation so on na acting president or traditional council no na enye nokore actually no mo ye say ye hwehwe sa nipa kro na odi sa inkrata ne bae no se ne no mo abehwe mahu nipa kro odi inkrata ne bae ase se ya withdraw inkrata no ama omo bae so mahu nipa kro ya ade awia kete bepin sa bre ya ja ho asema ato wo ye no firi honom na
sese ya gazette ni pankro na wi ɛna asɛm no kasa no obia ne hɔ a wayɛ appeal ɛwɔ asɛm ne ho obia ne hɔ ayɛ appeal wɔ asɛm no kyerɛ sɛ yɛgye tum sɛ sɛde si bu asɛm no ɔmo pɛne so mampanyini aba na mampanyini akufado na ɛwɔ so ɛna obi wahu sɛ yɛdi asɛm awie na obi adi fɔ ne ɔ national security minister Kandapa ɛwɔ hɔ ne ɔ minister of interior Bruce Derry ɛwɔ hɔ nom ne ɛwɔ minister for chieftaincy Asamoah Boateng ɛwɔ hɔ nom ɔmo nyinaa ɛhyɛ da yɛ hwɛ ha sɛdeɛ ɔmo nim sɛ ebu asɛm no wɔ court ɛma yɛtwe asɛm no srɛ ne abasa saa ɛna konkon hɔ nom a ɔmo de kɔ yɛ no mampanyini dada asan wa bɛyɛ mampanyini bi ɔbaayɛ no wabɛkyɛ ofi ha kama afi muntaka ɔyɛ MP wɔ Asomase wɔ Kumase ɛkɔ hɔ nom kɔ wie ade ano ɛma ɔba hɔ betwa official picture no bi mampanyini Mahama akɔ hɔ nom akɔ program ase akɔ kyea no a ɔkyea no na ɔkyea abɛmoa no in what capacity so ɔyɛ ɔhene na a na ɔyɛ ɔhene no ɔpa so hu deɛ sɛ ɔhene ankasa wɔ kurom hɔ a ɛyɛ fa amammerɛ nya amammerɛ nko aso asan fa mmara so ɛde register no yewura ɛkɔ Accra no akɔ ne na di nkita ho no ɔkɔ no na ɛyɛ Sampa mahene Tolly Samba Jafloa ɔtɔ so mmienu ɛka ho ɛma ɔde ne kyea no sɛ wei ɛne Sampa mahene a mampanyini Mahama efiri NDC mu PNDC ɛwɔ NDC no 1986 letter Alhaji Idris Mahama trokoma ɛyɛ friends ɔkɔtrɔ Chairman Rollins ɛsan atwerɛ obi ma otumfo poko a ɔtɔ so mmienu no na ɔmo gye tum wɔ saa krata no mu sɛ Sampa yɛ asante hene dia eti ɛnya asɛm a ɛyɛ te sɛ ɛyɛ kwankyɛn ɛnura asɛm sika yɛ no sɛ ɔmo dwen sɛ ɔmo wɔ enough evidence anaasɛ ɔmo reasons to doubt sɛ Tolly Samba Jafloa yɛ ɔhene na yɛ withdraw ɔhene bi gazette ɛwɔ Accra in recent times eti ɛnya ade foforɔ sɛ bitumi a withdraw ne gazette in fact nungwa manche kura no previous one no yɛ withdraw ne gazette wɔn kɔ ne kreti ɛna yɛde foforɔ asi so a sisi ɔno na ɛwɔ hɔ a ɔhwɛ akyiri no eti yɛ withdraw gazette no ɛnya ade bi nsie ɛna mema 2 instances sisi a nungwa manche ɔte so no yɛ withdraw previous one no gazette ɛna yɛde ne si so ɛna gama manche ɔte so sisi a yɛ withdraw previous one no gazette ɛna yɛde ne si so eti so bi yɛ sɛ krata na ɛda hɔ no atiefoɔ mɛhwɛ Alhaji Mahama Idrisu krata na ɔtwerɛ no na ɛda hɔ no a na krata ni mu no ɔgye tum sɛ saa nsase no ɛyɛ asante hene dia eti wei yɛ second page ubie page 1 hɔ na bo sɛ Sampa wɔ mu a Sampa no ɛnyɛ kura ɛhyɛ obi ase efititi nyinaa no ansa na Ghana ɛba na Sampa ɛka Kumasi Traditional Council ho nti asante hene no out of his graciousness to quote the supreme appointment of Osebu Sotosumino oka gracious no ono ani fi ne ono ani ne opeso page Sampa kru no e no page Sampa 1984 ye ne man hene senko yesifo aho enka onye Sampa hene no man hene ono ye no hene man hene na ebi mu ase da tena ase a kyeda yo mo so mo hu ye omo ya no mo peso mo kire se na no mete se obi ka se Sampa ye bono e wo se ye se da pebre na kire bono ni mu se no na meka no bono no eye aduanafo bi mu aduana abusua kakraka no mfa aduana no kwan abusua wo nchiche mu ba miensa nti na kwan bi so na aduanafo kwan na timi ware omo ho bize wo aduana na hodo miensa a ya so mo ye separate nima bi na link omo enti se oyoko ne ho kwan ba no aduana ni mu no ne wo fa bi e from bono enye tribe said the asen abusua na wo ba bi e fra no nyama no said the oyoko ye wo bush ene ho kwan ba no se bia na aduana nim ye wo bono nti bono na nye tribe na ebi mu kwa che se Sampa ye bono na edin na da region no so no eno no kra ye problematic wonim se na ka nye din de beto region no so no last minute ena de ono ye ma ye no se ne yere so kra gina court because on so akodi akonya bia nya ne dia a ye abusua bi PSC ena no de ye de ewo social media so se ni ko gina court no ye ntini din bi for 1 year no mo so mo be kire mo abakosem no mo ntimi antre da bia no gina na asante abakosem no be kan ho asem na ehwe mo din eti wunya we ni first time 1824
1826 1874 1900 aseofo ni nyinaa ne abrofo ka bɔ mu ne asante nko abɛko yɛ nti wɔtan no nyɛ nnɛ saa de we hyɛ ase firi Kwame Nkrumah edura bi kura no mo ka tribes of Ghana omo hyɛ da ka asante no maka bono no maka hafo asɛ different tribes eti amafo bi wɔ empom hɔ a ɛyɛ omo sɛ yɛ frɛ bibi Bono region na Bono region omo mo te sɛ kwa no omo yɛ bonofo omo te Banda no omo yɛ bonofo mo te Sampa no omo yɛ bonofo Suma kura no mo din yɛ nwonomɛ Suma no din na yɛ nwonomɛ de na yɛ frɛ ndɔm ahenkuru no wampa mu eti at the time of independence ayo Ghana no na yɛ tworo nkuru ni din no na ni ndɔm ahenkuru na yɛ wampa mu na amanfo aseda awye wɔn so mo refi ɛna mahu sɛ Ghana ha no sɛ dem awofo bibiri ne ɔmo mate fi a de ɔyɛ no so bedi mmira so no da bia esisi no enti ɔmo hu sɛ ɛha na emre ɛnu nti na nkuro bi wɔ hɔ no ma 10 years ago san nkuro no ba Santeman Council wanchi wọ́n sọ yà náà PP4 kan bí wọ́n sọ dankwa buzi adomo ẹ̀yà wọ́n mọ̀ sọ ẹ̀yà akyem ní asante ní north ẹ̀nà ti kú no deɛ ɛna ɔyɛ asante ní wɔm no dankwa buzi adomo deɛ ɛna ɔyɛ asante ní wɔm no deɛ ɔyɛ asante ní wɔm no ɛyɛ buzi afiri wanchi ahemfie wanchi man hene ne kusi asante hene prepare the second anan ɛbra na ɛde Queen Elizabeth the second esi so ɛwɔ United Kingdom 1953 ɔne kusi asante hene anan ɔman hene a ɔkɔ ne kreti bɛɛ 7 years ago no professor heya na no ɔba nsɔkɔ heya na no ɔba dwinim heya na no ɔba kwantwoma heya na no ɔba ɛya na ɛtɔda ɛyɛ meya ɛya na mpɛsɛ mɛkɔ saa tangent no nkyerɛ ahene osai wo fie heya yɛne na tena Kuma Traditional Council ɛne Santeman Council ase na yakɔfa din foforɔ ɛde aba National of Chiefs na yɛwuranom edu asana ba yewuranom kakra mo ho Bono East ene Bono region men kan kra no mienu e was ami ho no to me kan no ma edu mienu yewuranom du mienu ete National of Chiefs am ye didin foforo aba se be gazette no se o ye ntira ahene na omatimi ahwekom am ye de saadi no agazette a bibia ni ho nti asema bisa mo se nti se omo ano mo ho saa bre no wote wono no hu se de nipa afro din aba se wona ye saa kru no no di so no hene no wona ye kru no so hena me de ye example ka emfa se ebi afridi ate wona ka ye kru from hene na ate National Justice na de fufuro bi aba se nipa kro na ye kru from hene e wo ba bi a wo kru from no wona etube hwe koma me de kru from hene fufuro aba be gazette no abra wo ye kru from hene ate wo but esi ye nkyira ahene na tim efikesim ha ya oba asetena ya de nivo fro baaye nananom hwedin eme gazette ye a ne wo yenye ho no yenye fam nkwa wo dumienu a mo ba fie ha enom na tifie ha ya a mo ne nana nkyira na tifie ha ya enso mo tena asem ya divo fro be share nkyira anim a o man ka ho hwe na etoda ho me hwe a ya na me se ase asresem bi ase comedy bi ne ye hwe say na omo ye ehwe ni makum no ho obia etintese obia ya ne hu se fita colorless but un say eduru ba bi na ni breba e na mafo nkokọ no kotoko hene no kwan fa so di asem bi e ma ejitu mu me kan recent one boko odi boko asem ni wiye no ateni a ya se da di no demonstration bi akoso enkran ene de akoso UK ono sasem no die nfa so be no nya wo so Ghana nkabubu ntia Ghana mpuntu Ghana asomdwe nti no kodi sasem no also asem no foforo kran na sanfo bebre kran pese obo sasem no because omo so asem no mo achechire mra na ye no sei ene ye ni sei ne ye sei odi asem no wie no hwe ateni amanfo de aba atia me wa yedin no aso no nyina mu amene asem abafia me adi ma panyin da asoso so foforo no so asom dendenden ama die wotena apakamu memenda no ona sese no oye yi o hu se ono a oye yi no wa fra tuntum e na do beja na yi ni mu e na efra kobene ese onim na amamre ho ono na oye ona sese oye ayi no wa fra tuntum die obeja na yi no e na efra kobene na etoda na mo pese mo dane amamre asa na eba
meka so bi ba yie wo kurom ha ɔhene mu a na ɔhene ba bɛkyia na waka ne na ato so ne bi fi na mamre sɛ ɔhene kuro ne kwa so pa bo ase yehu kuro na ɛwɔ hɔ no ɔmo area hɔ no maka so ɔmo giri sɛ ɔmo ɛyɛ independent of Asante ɔmo kyerɛ kwan fa so ɔmo independence because the friend no Asante no ɔmo ka ho Britain fo ameko ntɔkwa wɔ hɔ da kwan fa so ɔmo British colony ne sɛ Kumase ɛna yɛ Asante ti nti ɛbra Britain fo ɛbɛdi Kumase so no ɛna ɔmo fa Asante ne nyinaa no mum ɛna ɔmo ka Asante ho nti no ɛna ɔmo bɛyɛ integral part of this is a friend Ghana no Ghana eba no ne wɔ Asante no ɛnan no ne ni bibia friend mpo no wom baako personal na ɛyɛ kasakuo baako a ɛyɛ Asante yɛ ka Asante a ɛnyɛ Asantefo nyinaa na ɛka twi mensan ka biem yɛ ka Asante a ɛnyɛ Asantefo nyinaa na ɛka twi ebi mu ka Nafana ebi mu ka Nkran ebi ka kasa horo bibiri nketenkete ntumuru nyinaa yɛ ka wɔ Asante mu ebi sɛ pran ɛne yɛ gimu nyinaa no fie he ya na no moba so bi se meboa a na no mete sɛ yɛ gima hene ɛka bi sɛ akyea me abema niska na wo na yɛ brempɔn wo Kumasi traditional council no wo na ma akyea me niska no opagya yɛ ɔman hene 1995 amanfo ni mo nkɔ hwe o da bɛ na yɛ gye man hene 1995 ho na yɛ ne man hene ɛnyɛ President Rawlings o ɛnyɛ Bruna Half Regional House of Chiefs o ɛyɛ otumfo opoku arotoso mienu ɛne pagya na yɛ ne man hene ɛbra no mo yɛ gyeda mu hene no man hene no saa bre na mu ne yɛ gye hene man hene na ɔkɔpɛ House of Chiefs president edi ɛna ɛkɔwie saa no basa no yɛ Kumawu apanima this is ɔyɛ Bono East Regional House of Chiefs no na yɛ Kumawu apanima Gonja hene woni mo hene ɔne ne ɛwɔ asase hye da ntem woni mo hene ɔne ne wɔ boundary Gonja hene na kasa de no kan ɔse ɔhene bɛ no ne bɔ hye wɔso ne Asante hene ne bɔ hye mi ho asase na ne Gonja hɔ no nyame ada no ma hyɛ da tuka akɔfa hɔ ɛyɛ Kentampo ɛne Bandra ahenkuro na sana beduru yi friend sɛ Bamboy no obɛfa wanti ne ngolo ne ho kwanba nti wanti no wɔhyɛm ɛna mo asɛ da yɛ ɔmo sɛ ɔmo hu de ɛkɔso ɛnura mi hu sɛ ɛnura ne nura akyi hɔ no hu sɛ basabasa kakra asɔre wɔ nkwanta yɛn de no ho de wi antobo ase akɔso a no ɔmo ahwe na da agya betum no ho ɛbɛkyɛn bibia ɛna maka sɛ efiri afi etwa mu no ba ne nyina no concept aba ne sɛ yɛn obi ahia futu bi because say de wi ase duru no sɛ obi antimi atase ntu ne ho fo aho enyo bi de wa betu obi fo obi an ho betu obi fo sɛ onom sana obro na otena ka mu a obetumi anya nkwanhyia wu bia betu obi afo sɛ hwusi kasem so yi because sɛ comedy ono ankasa na na stand for ben no obɛhwɛ so yi yetima ni mu ma sɛ me bisa start bisa last International Peace Council na egu no Christian Council of Ghana egu no Ghana Catholic Bishops Conference egu a friend say Ghana Police Service especially CID egu military intelligence ni ho biem a friend say NIB say BNI say di no mo se sa no ti ya na me hu dem ko BNI say na NIB say say ko BNI egu nto mo nya hu intelligence national security enti tips bia wo de ekoso no na oya mo soro mo say tension de ne si wo Sampa de ne si wo Sampa ɔhene a ofiri ɛkɔ ne krachi ye di asɛm na wi esi foforo bibia nsi wo Sampa bibia nsi enti ya seda na first me fa ne say aban ɛhyehyɛ akyiri sɛ me fa ne say aban hyehyɛ akyiri bi ya aban na nkasa na wɔyɛ de wɔyɛ no because highly, I don't want to call it coincidence. Any coincidence, it cannot be a coincidence. Say ye be ye man hine ye, I said anya ho announcement. And I will not call it coincidence. Time I ye na no, NSC police commander no, echo leave. Da be na police commander could leave na so ye. Da be na police commander could leave na so because so as a police commander could leave. Now my kid seems to could leave. As if so could leave in command office no at the hokwa. Are you telling me say Sampa wo border ho no? Criminal activity we see from across the border na nti any police from wako sustain wako containing situation no. When you say last 2 weeks
enkra school for enkra ekọ inteko ekodu superzone so eastern region nsemfon si ye no enkra na omudi nsemfon rape no ya chom na no 19 February ya no swadro business nkra no mkodi nsemfon no ya chom yeguso chi akromfo organa ha mo ye impersonation obi koye no so esojani ewo 37 military hospital ebi mu so ayo national security national security omo nyina ya so mu obi ye no so oye hene ewo tano so word bi yefe wane nso ne ho ye se ye de ne kotum afi no wane nso ne ho ya ono itimi hu ne che no eti Ghana ban etimi che de o se oye boko hene no ano no sai wo na relugu North East region kwotena boko so di hene Ghana ban che no sai Ghana ban ana ban na gu dabi it will be a no so your hene in the last 4-5 years in here obi hu ye it my me serious omo check it sa ne manema say obi no impersonation ayehu ene ase da yi ani se hu ye your journalist o man ni mu nti like me hwe koma anya o ma we mu na obi kan say omo te asase bi afri Ghana ho a omkoso onimu no ene ahwe yehwe koma ene ekọ ensemi say ene sisi se katako bi dwen say ye town mani because town na ye kan wa sem sia no Kwame Nkrumah time na start here o kan ya ma me Kwame Nkrumah emeki statement bi say obema ahemfo bi adwane eje omo paboa ho eno mo chini ye ho ampa so almost adanti kro bia o se san hene wo ho edweso o se san afijase mampon wanti o san hemfo bebrebe e wa santeman mu ekwa wiye no e kan bi na omutu no wiye na anigi aba Ghana no omutu Kwame Nkrumah na yamfa ka afi anto Ghana so ko na mafo ani age e ahenie mu interference sa yo na wo hwe a ho sa ne ma we bi no kakra ekokọ so ewo aban bi ebeba ye mu no na wo ye mampanyini na wo tena se adwene ho se especially second term obekọ no wo kọ no image be na wo ja no wachiri enti watch that say where you wani say illegality nkoso wa abreso ye hwe ba se paja ho mo obi a me no say oba be kan say because my bodies be breeding obi a hu dey see up till now you general medasi dewo Fidia my member of general de ne dia ba ma minti o Fidia medasi epese me busa omampani asemba akubi asema me busa omampani ni se Ghana constitution no se nya adwuma onka me ntie na emu aye ho se Ghana constitution na mra na ebo oman no ho eban no na se mra na ehwe oman no so no ye de ye adwuma no se nya adwuma biemu dia ene wonka na ye na ye ho so ni hu sampa mra na nya adwuma se nya sa so so a akwa bi a otrata no so se oye ohene na contempt ntie de na akoto no munya no onye eboni bia omunya no Ghana ha enipa bia he da yumu anim se omu de mra no omu di dwuma e wo court dem no so mfa mra nya adwuma ni nyina no mra no hwe no a obia yinani enema ekoso no etan yesi ne ekun ni ho yemfa constitution mfa nya adwuma ene de ekoso ni se mra no hwehwe enipa anim we de nanim nyefe nti wo se mra no so ni mu we de ne ho ofe nti mra no nya no we otia mra no so ni mu we owa mra no nya no saa ne koso ha sei sankanya saa mi amede me ho amado mafu ni ya me di amado bode no enyini kura ama ebre kura me koma fuma kutwa na abambofo se da bi afu mu honum enyo nti san me nkwa afu mu ho ananse ememna wo afu mu ho wa ni ade wo honum akwa o betimi aha nti menko kromfo na ono no so se kan mu da no ese wo kwa kutwa me bode na eno de na abambofo bo no ban se onkutwa me bode no Ghana hankwa na we betimi asi Ghana hankwa ana saade we betimi asi saa gazette no kwa de enya ya mamre ni amane enka ho bi saa gazette mi na ye keka no enya ya mamre ni amane
If it na nanom hye ase so mu di akonwa no e de ne gazette e badaba yi intine se nkakra emra se de wiase duru de gazette bia ba be ka ho a me nkogina gazette no nko anso efiri se obi a onfa mamani amane kwan so enso ankyere ni wura no wontimi kofa gazette no nko anso wo de hene enyi isa gazette no nko an ntimi mu obi nkodi hene ena obi a wafa mamani amane kwan so no so ya che ni wura no woye wo hene onya gazette kwa na woye wo hene yenti asesa ne kuruma hwehwani mu saa na wo kuruma sei enipa no wote woni di nsamfo a se mra no so ni mu no mra no so ni mu ne aye hwehwani mu saa ne ayi ani na da biada oguso na woye de woye no woye ama bone na ya akono achembo bi so ti baby o se obi passport kwa kwa ese kwa anya na hwe no so kwa ebi to bi kwa ebi na mbo so ni mu ana pa ne ya sisi bone no bone a woye no enye emma asomdwe ma se fidu akan no boku di ehyasen ketenkete hwehwemu kura beda di se eka na aban no bo no boku nsensem no da bia na nya asem ketwa se sika no letimi tu nsuo ma ba bifo se sika no 6 million so ho se sika no letimi si suku dan ma ba bifo enso da bi ya tena ho amagara ye se wom afi ni se kwa kodum gya no afi ni kwa kodum gya ne ye bo ho ka yesei eye oswafo a owo eye bunu ho no ono kura nso ba beka eye boko eye sampa sensem no sampa sensem no e ka wo bo no nkakra eni o mo kakra na o pesika die nti no beka to boka nti e betra ho ama sampa sensem so apegya yese boku di ni bia na sika o sanka edi tu so ma babifo ye de yesuku dan yie no ye de akwa se ye pasumdwe ama sampa abra sampa no yese no bibia ni hono obi ni wada na no kromfo no pese otisi obi enkatifo mu anase obi board fo mu no okotwa enipa no ye kromfo edi enti na mra no nso ni mu edi enti na mra no nso ni mu sana ma na etan se de minu akan no se nkane no na onka wo fa ne se aban ene hye kire ene aban no oginam on hye kire o ogyade nim ana ohunu nso no ogyam twan ana ohunu nso no ene ma ekoso na etan ono ebusabe no so ofiri mu abusuan bɛyi ɛna ɔso ofiri mu na me a menka mede hyia wuo no memɛyɛ yi a wowɔ hɔhoɔ no wowɔ hwɛsoni no a wote kokuo ne ma me no womu na aba bɛyɛ me mede hyia yie so nyɛmpɛ sɛ mbɛtena hɔ ama abusuan no a moyɛ ade hyɛ ne nnam sɛ asomdwie wɔkyerɛ bɛ wɔtɔ keka wo sɛ mo sɔre a afei na mba bɛ dabi yɛmpɛ sɛ bɛdu saa koraa yɛmpɛ sɛ bɛdu saa so mpɛ sɛ ɔmo so keka wo ho deɛ a ɛne ɔmo nka meɛnte na ɔmo keka wo ho na me woni say edu obi so anyi so ayente so anyi ayente ne ese e passum no enso nche se ko pe empomprom ne sensa no fa be wa me hwenum ade me kwa passum dwie enyina na passum dwie enipa ne din sanfo ho honom untimi so numu na mote honom na wo ye nnema wo yesi na oye a wono wo ye no hoyi enfo akese bi so mu nyina munum se police adwumakuo na akɔkɔɔto akɔgye injunction edi abeto yi no so enam se mu fa mra bia nya adwuma mu mra bia no eno nti no mo fra mo ntoma edi akɔ yi na se abra mu nyina mu nim se injunction da yi no so yesi mo bia nya yi wo so udwuma die nyina no court dem na wudi no a wo bu atan di nipa bia kɔgum pen na court na wo to na wo yɛ adwuma no sa court na no de krata aba se a granting injunction edi ama Ghana Police Service se ma yie bi ama so na waso a ontoma de kɔ ehonum se wo kɔ yie ne ma be na wo de adwuma emra be na de adwuma na ifo ahodo bi so omuso ntimi ankɔ so atu omu nkɔfo se munkosi anamu we nyina no emra wo honum a emra no ehwedin empanyifo ho omu hwedin se fodo akan CID boss wo se swedro business college ho no so 24 hours mo amfa mo dis nsem fono a me kwa me se san kwa no mo yes san kwa de ya mfo mo antuma anye be se mfie be se aduonum 50 years ko nsem fono mo di no so amfo mo ama one ne men best of me into stormy senior high school akwa dey stormy mo akwa dey okwachi school fo ni na akuguma na se okwo husu no aso ne so wabra woni tua nsem fo ekoso wo Sampa ene muntu wana mo bia he fedua Ghana ha
Ghana tamfo pa amanyofo Ghana kwa mitua amanyofo Ghana Judas amanyofo Ghana Bonsam amanyofo de Ghana aye nyira nwonwan sebi oba oni ni huni no asa wontafo ne dem se nwonwan amanyofo fedua si anhweye na sisi ya no mbe na yemfia no nka wo se asomdwe yemfia no na eka asomdwe ni yemfia no na eka yetu ho na mo opa asomdwe a na wo ne ye ni na ye se ampa opa asomdwe na wotu ho na wo nyese wotu buo na do nsasie wotu buo na do nsasie enti adehye ne keka mo a aban be so ya na me de me hu ne se de aban ye no opese adehye no so ekeka mo ho e ma ne kodu mpempenso se de boko de no ekoduru ye no ansa no de mika akwadwato akohu mpanyifo se mesrem de adu ndem meka mi mame na mentimi nka kwabra ade no eja ne nyanto mo enhusie na hyase ba enhusie a piwa ni kwa betu akohu from agu no odum no enhusie no o tena ho amna be yese wum ansa no be ka chese ya boka e wa asomdwe kwa ho so ye be sere amanyofo do mu ye no etan so was we regional minister regional commander we district assembly municipal assembly na mete wona mu din samfu sei abo mu ni papa ne pa se aha na nokura ne da musie mfanya adwuma aha na nokura ne da musie mfanya adwuma no metra social media no mu kan se bia se mfata se aha de enka Ashanti region ho ye ka amamani amane no ono de na se ya mantem na aban ebe create ye no no de odidi ni komo etu bi betra ho kan se ai kotoko hene se gazette mu bi nya hene no kura so constitution na aka constitution ebeba no na ya mamani amane ne wo ho constitution ni beduru ye no no wontimi nyi amamani amane no ento ntwene enu nti no se ope baabi no de amamani amane no ehye e constitution mu ti esese obi efiri adehye busuam akonwa ne to a ye yi nipa no ofa amamani amane kwa so nyina no koso ache ni wura na constitution ni na nyese e constitution mu se akonwa to ya amamani na monto ntwene mu fa nipa ne nko aban mu ne gazette no no me hene constitution nka sa ti besere se amanyofo a de moye no eye yenkase moye bia mo san to so eye de mba ya no moye no mum nye na asomdwe mra na mum fa yesika no so tax na moye no mum fa nya adwuma na ye ho ntoye na munya se mo tra ho ma ntokwa aso yansa ma be ka che se yesika no mu de bi ko pray asomdwe na se mu de bi ko yensisi e wo honom je be saban me da se mranti office brema me na yentwa ho bra no kopa na fedua me da se bi na fedua me ensem we no eye me wanwan kakra kire se de ntima ye me wanwan kakra no se oman ye wanim difuo pii aye won panimfuo pii da bia ya na me ka me se oman mra kunu no aye tro ye no ye wanim difuo tan ase tro sa amra no se ebi afiri mu kokora no kakra bi na afiri mu ko dom na aka ne nyana ate ase emra ni ye de bu man no na eye den na afedi emra no ase ya chem mienu de wo fom no na yesum ne num de kosoro ne de yemfa ho hwe Ghana ha ade ba ko me hu se emra ye de ye adwuma no ye de mra ne di agoro ne ya hwe ye nso so a ekoba nyina ye se bi akrachifuo binum ene ha oman se na akrachifuo binum a e kana fredu oman ke be ko nanim sanse enkrata atro na ekuta wo mo no eni trodua na omo tro no omo wode omo de ye adenti ene ye nyina ye nim se sampa ewura ene wose nipa wei ene na busua yi na ba ye yini de na breme ene America constitution ni nyina wo mu kwa ya fa so wa ye disi hene no eno nti na ya na metena se ana ha me na ye me ya se etidi akoso yi se o man bi kura gina ba bi obesere ye se ya mamu woni kura na ye ebu no emre kuni ni me ye mu no eno nti ama Sampa ni mfo na tro sa amra yi kura no se na nei no wo mote ase asabe se ni ye besi ye bebu wo mu hwenim dia hodo de tena ase tro sa enwumai wo se ye famu bio na ye de wo se ye de ye ni hu na se na fodo obi ko twa bode ye tumdi ni tum bode keke ebi kura so na kom na de ni pakro obi ko fa akokwa a yesi mfie mienu mfie miensa
obi awie dibre ana dibre no nso owia no ede awudie nanam hwe nipa dodo asabe wo mo afiri mu wo Sampa nipa dodo atonyure mu wo Sampa nipa dodo aprepra ebo de sa nipa yi a wo no fra no ho se krono ya ne dia no enti yete wo no mo hwe e ma sa ne ma we se koso sabi nsɛmfunu sei yɛsosɔ saa nsɛmfunu wei sei so wabɛyɛ wa posifoɔ mpanimfoɔ yɛwɔ sogyafoɔ mpanimfoɔ yɛwɔ ɛna ma menia ne ka no yɛwɔ councils bebrebe ɛna wɔ kurom ha nti saa councils na ɔmo wɔ hefa ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ ɔman wei sei mu na fɛde a mimi kamea yɛ sɛ sɛbi nananom bi nso so ɛnsan mmoa nananom bi nso so mmoa ebinom kyekyerɛkyerɛ sɛbi asɛ ɛyɛ wɔn mo fɛ ɛyɛ ɔmo nko a ɛyɛ ɔmo nko a na fɛde a ɛntumi nkɔba sɛ sɛbi sɛnka asi ɛwɔ baabi foforɔ a kanana no bɛyɛ n'adwene so ɔbɛtena hɔ so ɔbɛyɛ na fɛde a nsɛm bi wɔ no ma ɔyɛ na ɛha adwene so ɔno ɛnneɛma ɛkɔ soɔ no ɛya sensɛ na fɛde a yɛhwɛ adeɛ bi yɛsi hene yɛfa amanneɛ ne amammerɛ kwan so ɛne yɛyi no kuro no yɛ ne dea ebinom te baabi gyina hɔ no mo keka nsɛm sɛ wɔn akɔyɛ investigation 98% ɛne pɛ aberanteɛ a wɔn ayɛ no ho so wɔyɛ wɔ hene na mekyerɛ deɛ bi mu wɔ ha hwɛ amanyɔsɛm ɛne sɛbe ahensɛm ɛni ho ayi bia yɛne wɔn ni asɛm na deɛ nti wɔn meka saa no sɛ yɛfa amanneɛ ne amammerɛ so ne yɛyi wɔ bi a ɛnyɛ kuro no a wɔwɔ to hɔ no mo ne sɛ wɔ percentage o adehyefo akuro no yɛ ɔmo dea mesrɛ nipa mu ntie ne yie nti ma obi nkɔtena baabi nkɔka sɛ yɛbisa sɛ yɛkɔ bisabisa ɔmanfoɔ no ɛmu 98% sɛ ɔmo pɛ ɛyɛ samodua bi anaasɛ ɛmu no tuu na aka no ɛna sɛ ɔmo pɛ sangbagya fra sɛ saa tuu na sɛ ɔmo pɛ sangbagya fra no ɔmo ɛna kyerɛ sɛ kuro no ɔmo pɛ kuro no yie ɛno nti amanyɔsɛm ɛne ahensɛm ɛmo abra yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɛnsɛm a ɔmo ka no ɛnyɛ nokorɛ ɛna sɛ kuro no adehyefoɔ ne nkoa na sɛ ɔmo pɛ ɔmo de hyia no ɛna mo bɛtena mu no mo sɛ mo mpa no ɔmo bɛtumi yɛtu akɔ sɛ kuro no nyɛ mo dea ɛtu wontumi mɛka kyerɛ me sɛ wofiri baabi a bɛtena obi kurom na de hyia yɛyi de hyia de naba sɛ yɛde akonnwa ama no a wote hɔ nom sɛ wo asɛbe wonyɛ kuro badua bi ho mmere ɛgyina hɔ nom sɛ wo no wonte aseɛ ɛfiri hefa dabɛn ɛna amanyɔfoɔ ne sii hene dabɛn ɛna amanyɔfoɔ ɛna sii hene dabɛn ne yɛkɔ akɔsi hene a yɛyɛ investigation anaasɛ yɛma nnipa abisabisa sɛ kuroma no ɔmo pɛ no anaasɛ ɔmo mpɛ no ɛnyɛ mu ne yɛde si hene yɛsi hene firi bɔgyam de hyia mu ɔhema anaa ɔhene na kyerɛ deɛ wɔpɛ na wɔne abusuapani adwene ho na akɔtɔ ma mpanimfoɔ anim na ma mpanimfoɔ aka ho na yɛde akɔto gyasefoɔ anim na gyasefoɔ hwɛ na yɛde nakɔ akɔkyerɛ na yɛde no adi adeɛ ɛno nti ma obi ntena baabi nka sɛ yɛde percentage ɛnneɛma ɛkɔ so no akrakyefoɔ wɔ ma mu ebinom ha yɛadwene sɛ yɛanhwɛ ne yie na sɛ agye bom a ɛhefa na nipa ɛfa yɛtwa yɛ ma biribi asi ansa na da bia ho ɛyɛ na medwena deɛ bi hɔ no asɛ ɔman no yɛhia mogya dodo ada ne yɛ saa mogya deɛ ne yɛde yɛdɛn ma meyɛmfa to ho bi sɛ bia kaa kwan asɛe kaa ne bɛsɛ yɛda hɔ gye sɛ kaa bom ma nipa wu ansa ne yɛtu mmirika asɛ nneɛma ɛfa yɛ adeɛ bi a asɛ fa ho sɛ wɔsɛ nipa hwɛ so yɛ no yɛmpɛ no ɔma yi mu na asɛ yɛde to hɔ deɛ yiyia ne deɛ nsɛm fata ɛno ne yɛyɛ no afiri a ɛti yɛbɛsrɛ yɛ mpanimfoɔ sɛ ɛyɛ ne yɛbɛtena ha no mu a sɛbia buru sɛbia so no yɛmpɛ sɛ yɛne sɛbi yɛ mpanimfoɔ bɛkasa saa na mmom nokorɛ ɛne yɛ ne yɛpɛ sɛ yɛka ɛnti yɛsrɛ mpanimfoɔ no sɛ sɛne yɛsɛ ne sɛsɛsɛ ɛna sɛne yɛfata ne sɛ fata ɛnti yɛbɛsrɛ sɛ nnipa no a wɔyɛ ne ho sɛ sɛbia buru sɛbia so wɔyɛ hene wɔ hɔ no ɛnti yɛkyena ɛnyɛ yie yɛkyena ɛnyɛ yie wɔnyi yɛ de berɛ ɛnyɛ ne yɛsɛ obi afa de berɛ ɛnɛ yɛkyena de no akɔ akɔto mu ne nti wɔno ne deɛ ɔsoro sɛ sɛbia buru sɛbia so yɛkyene biara